Yiyɛ tɛn, ma yɛ futu paa ma yɛ nimra yɛ ho so e, ka yɛ asɛm, ɛna so yiyɛ tɛn. Afei ma yɛ futu paa ma yɛ nimra yɛ ho so. Onyame akoa kwasi awie, dadi nyame nhyira wo. Ɔsɛmpa kɛne akwasi awie, nyame akoa nyame nhyira wo. Deɛ ɔdɔ atenetene dɔ nimdeɛ, deɛ ɔtɛn nyame asɛm no yɛ aboa. Ɛnsɛm bi ahinta twerɛsɛm no mu, wadan n'adi ama ne nkoa. Enti onyame akoa akwasi awie, dadi ka asɛmpa no kyerɛ yɛ bi o. Ah, ɛnɛ so ka yɛ asɛm, afei yi yɛn ntɛn na ma yɛ futu pa na yɛ nimra yɛn ho so. Ka yɛ asɛm yi yɛn ntɛn o, ee. Ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Ɔsɛmpa kɛne akwasi awie, dadi nyame nhyira wo. Mesi ka yɛ asɛm, yi yɛ tɛn. Ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so e. Ka yɛ asɛm, ɛnɛ so yi yɛ tɛn. Afei ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Mesi ka yɛ asɛm, yi yɛ tɛn. Ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so e. Ka yɛ asɛm, ɛnɛ so yi yɛ tɛn. Afei ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Mesi ka yɛ asɛm, yi yɛ tɛn. Ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so e. Ka yɛ asɛm, ɛnɛ so yi yɛ tɛn. Afei ma yɛ futu pa ma yɛ nimra yɛn ho so. Yɛn nkɔmɔ a yɛretwetwe no mesrɛ agyidifoɔ ntie me. Mekasa kyerɛ obi a wayi ne ho asi hɔ sɛ ɔyɛ Kristoni, obi a ɔrekɔ asɔre. Ɛyɛ afotuo kakra ɛnam de ma wo. Mepɛ sɛ wonya anidahɔ. Amen. Amen. Ɛyɛ message ketewa bi na adɛ paa yɛtaa ma. Joe, hunu sɛ nipa bi a wagye Yesu Kristo adie no, wiase ɛyɛ ade a wiase nim Jesus Christ. Nti ɛyɛ wo a wabɛgye Yesu Kristo adi no ɛna woyi Kristo adi akyerɛ wiasefoɔ. Amen. Amen. John the Baptist ɛbɛyi Kristo adi akyerɛ Israelites. Na Israelites nim sɛ ɔno ne Messiah, ɔno ne wiase deɛ bɛn agyenkwa. Nti John the Baptist bɛyi Kristo adi kyerɛ. Amen. Amen. Outside John the Baptist no, ɛyɛ yɛne a yɛagye Yesu Kristo adi. Wote aseɛ? Yɛwo Messiah no, soro abɔfoɔ ani no no bɛyii ne kyerɛɛ. Nokwasɛm. Ɔbɛdii kan bɛbɔɔ ne ho dawuro eyi ne kyerɛɛ. Amen. Amen. John the Baptist nso bɛyii ne kyerɛɛ Israel. Ɛna yɛn nso a yɛbɛgye no adi no, yɛn yɛyi no ayɛ deɛ bɛyɛ Akyerɛ. akyerɛ. Sɔfo mɛyɛ dɛn na mayi Kristo akyerɛ? Asɛm. Ɛfiri sɛ yɛwo mo mma nhu no. Ahu no. Amen. Amen. Number one, obi a wabɛgye Yesu Kristo adie biara no, na wabɛyɛ Nyankopɔn ba no, Kristo honhom ɛbɛtena wo mu. Amen. Enti sɛ Kristo honhom bɛtena wo mu a, ɛyɛ Kristo no na abɛtena wo mu. Mepɛ sɛ meka ne tiatia saa. Na Kristo honhom bɛtena wo mu, ɔdaa n'asɛm. Okay. Nti ɔsɛ sɛ motena me nsɛm mu na m'asɛm tena mo mu a, na moyɛ m'asuafoɔ ampa. Wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Yes. Na moyɛ m'asuafoɔ ampa. Baabi nso ɔsɛ sɛ motena me mu na m'asɛm tena mo mu a, mobɛhu nokorɛ no, na nokorɛ no ama mo ayɛ adehyeɛ. That's right. Amen. Amen. Saa nsɛm mmienu nyinaa pie Bible mu. Nokorɛ no a wobɛhu no no ɛyɛ Holy Spirit. Amen. Na Holy Spirit na mo abɛyɛ dehyeɛ. Yeah. Hyɛ no nso sɛ obi wɔ Kristo mu a ɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ. Nneɛma dada twam, nneɛma nyinaa bɛyɛ foforɔ. Good. Ɛna deɛ Onyankopɔn awo no no ɔnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne. Wate aseɛ? Yes. Ɛfiri sɛ n'aba tene mu na ɔntumi nyɛ bɔne. Nti sɛ wobɛgye Yesu Kristo di a, Kristo honhom bɛtena wo mu. Ìbàkyɛ wate aseɛ? Ah. Nti ansa na wiase ɛbɛwuri Kristo no, yɛhu no wɔ wo mu. That's right. Wo a wabɛgye Kristo adi no, Kristo abɛtena wo mu. Nti ansa na wiase bɛhunu Kristo no, yɛhu no wɔ wo mu. Amen. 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 Ɛkwan a ɔbɛfa so wobɛfa so ayi Kristo adi ɛna maduru si. Number one, yɛhu Kristo ɛwɔ wo kasɛm. Ɔkasɛm. Yɛhu Jesus Christ ɛwɔ wo kasam. Number 2, wo kasam no nkɔmmɔdie mu. Sɛdeɛ wobɛsi adi nkɔmmɔ afa. Sɛdeɛ wobɛsi akasa afa. Wate aseɛ? Ɛwɔ sɛ Kristo su Kristo ne daa ne ho adi ɛwɔ wo kasam. Number 2, yɛhu Kristo ɛwɔ wo nneyɛɛ mu. Wo nneyɛɛ mu. Wo nneyɛɛ. Wate aseɛ? W'abrabɔ mu, wo suban mu, yɛhu Kristo ɛwɔ mu. Amen. Amen. Nti obi wɔ wiase a ɔhwɛ wo suban ɛhwɛ ɔne yɛ a ɔtumi kasa mpa aberanteɛ yi wafa Kristo. Kristo nso afa no. So wate aseɛ? Ɔtumi ka ne dwam sɛ nokorɛ ababaawa wɔ yi wahunu Awurade ampa. Asekyerɛ ne sɛ yɛkenkan Bible no a yɛhunu Kristo su. Yɛhwɛ w'abrabɔ a yɛhunu Kristo su. Nti w'abrabɔ ne twerɛsɛm no ɛbɛyɛ pɛ. Amen. Amen. Number 3, ebi ka negative no na ɔka positive. Amen. O ti aseɛ? Ebi ka negative na ɔka positive. Number 4, wobɛyɛ gyidie nkura nsɛnni. Gyidie deɛ bɛn? Nkura nsɛnni. Always deɛ n'abama buo no, wohyɛ ne dene ama ne tumi gyina ne nan so. Oh, Wate aseɛ? Deɛ ne gyidie apan no, wohyɛ ne dene na nkoroma ahodwo wohyɛ mu dene. Nti womɛyɛ bamubuo nipa na always wopagya nipa a wayɛ mmerɛ de ne gyina ne nan so. Yɛ Kristosu ɛno no mentumi nni ma fam na always wohyɛ nkuran sɛ Kristo nti wobɛtumi. Mepatɛ wate aseɛ? Nti yɛhu no wɔ kasɛm wɔ nneyɛɛ mu w'abrabɔ mu. Ɛwɔ sɛ Kristo su ɛda adi awɔ adwuma a woyɛ mu. Nnipa nyinaa yɛ connection but through Christ nti woyɛ genuine work. Wate aseɛ? Nnipa nam connection so pɛ ho anya through Christ nti wɔn mu akatua so. Wate aseɛ? Yɛhunu Kristo ɛwɔ adetɔn mu wɔ adwuma yɛ mu. Wo na woyi Kristo adi akyerɛ wiase. Ewiase ni no. Mepamkyɛ wate aseɛ? Ewiase nim Kristo. Ɛna wo ɛna ase wonim Kristo. Kristo te wo mu. Ɛna woyi n'adi akyerɛ no. Nti woyi n'adi ɛwɔ kasam. Woyi n'adi wɔ abrabɔ mu. Woyi n'adi wɔ nneyɛɛ mu. Suban mu. Amen. Ɛne wɔ adwuma mu. Amen. Abusua mu. Woda Kristo adi. Woma nnipa nyinaa hunu sɛdeɛ Kristo su esi teɛ wɔ abusua mu. Wate aseɛ? Amen. Nti abere biara no sɛ Kristo te wo mu a ɛwɔ sɛ wo nneyɛɛ wo kasa w'abrabɔ ɛdan Kristo ne suban adi efisɛ ne honhom na te wo mu. For instance sɛ obi bɔ dam a obi bɔ dam a ɛyɛ dam honhom na abɛwura no nti sɛ wobɛwo ne sɛ somasi abɔ dam a ɛyɛ kasa ɛneyɛ abrabɔ wate aseɛ ɛno na bɛmu ahunu sɛ nnipa somasi ɛdam abɛwura no nti yɛnhwehwɛ no yaresabea yɛmfa no nkɔ psychiatrist na wɔn nhwehwɛ no adwene sɛ nteaseɛ wɔ nti wiase anim Kristo wiase nya deɛ bɛn nim Kristo woka John 1 no a mm. verse 11 no a mm. ɔsɛ ɔbaa ne deɛm ɔna ɔyɛ ne deɛ no anye no wote aseɛ wiase ni no na ɔwɔ wiase dada nanso wiase ahu no so ɔde aseɛ mm. nti bɛsi nnɛ ewiase nim Kristo nti woka Kristo asɛm a na ɔhwɛ odin mm, nti wo a wonim Kristo no yɛ Kristo no abɛtena mu na woyi Kristo biara deɛ akyerɛ wiase amen nti sɛ wabɛyɛ Kristo ni a connection gyae wate aseɛ wabɛyɛ Kristo ni a mpenasɛm gyae wabɛyɛ Kristo ni a nyinsɛyi tuguo gyae mete ɛyɛ futuo kakra bi. Amen. Amen. Deɛ mepɛ sɛ mesa ka bio ni. Wonsɛ sɛ wone wiase ne nya asɛm a yɛntaa ɛnka bi ma wo kristoni. Wate aseɛ? Yɛnka bi ma wo kristoni. Asekyerɛ ne sɛ wɔn nim sɛ wo deɛ wonim de. Ɛfiri sɛ wonim Kristo na Kristo nso nim na Kristo te mu. Nti deɛ ɔno ara te abnormal no there is no need to act that. Sɛ obi abɔ dam wote aseɛ na wawura no trasa na ɔde atwa wa na nso yɛ krakyini a wabɔ tae wɔsɛ me nso mewura me trasa de atwa wo. Wote aseɛ nti sɛ Kristo ɛyɛ Kristo a ɔdwo a Matthew chapter 11 29 no ɔsɛ na medwo na mebrɛ mo ase wɔ akoma mu nti sɛ Kristo yɛ Kristo a ɔdwo a ɛwɔ sɛ yɛhunu that character ɛwɔ wo Kristo ni mu ɛwɔ sɛ yɛnya ɔdwoɔ ɛwɔ wo mu sɛ Kristo yɛ obi a ɔbrɛ ne ho ase a ɛwɔ sɛ yɛnya ahobrɛaseɛ wɔ wo nipadua mu everywhere wate aseɛ mepɛ sɛ obiara ntie mi o amen ɛyɛ just bibie adeɛ so kakra bi nkɔ asɔre mɛka sɛ mahunu kristo wabere koro a woyɛ deɛ waa wopɛ menye ntom you can't control yourself amen anɔpa yi montie ne yie fi sɛ obi a kristo honhom ti no mu no nipa no su nipa no abrabɔ ɛda adi amen amen fa mekɔ number three or number four sɛ kristo kristo honhom bɛtena mu a w'appearance o dressing ɛbɛyɛ decent amen amen o dressing nto sintidua ɛbɛkyɛ wate aseɛ o dressing nto sintidua o dressing yɛ simple o dressing simple ɛnyɛ huhufoɔ dressing yɛwɔ dresser bi wɔ hɔ a yɛtwitwam wote ase crazy dresser there's no need to dress ɔho sɛ kaba na wopam a pam kaba ɛwɔ nsa ɛda wo minim kama nyɛ kaba wobɛpam ma twa mɛ na bɛsi wo nufu so na nufu mu akyɛ mmienu na ɛfa wɔ abɔntene wote aseɛ na wawaa mu nyinaa da hɔ ɛno nyɛ Christian dressing sɛ wo dresse afa ne awi adeɛ ne adwenemuteɛ fa keka wo wote aseɛ there is no need sɛ ɔkɔtena sɛ sɛ mekɔte m'ani akyi nwi mekɔtura m'ani atɛtɛ so metoto ma no ɛmmoa wo ɛnyɛ Christian dressing ɛno yɛ prostitution dressing wote aseɛ ɛnrɛse sɛ dwamanfoɔ ɛnrɛse sɛ dwamanfoɔ na mmom drɛse sɛ deɛ kristoni ɛnyɛ saa dressing no na de anibue ɛbrɛ wo ɛnkyerɛ sɛ w'ani abue sɛ w'ani abue a ma w'ani mmue wɔ kristo mu wote aseɛ wiase anibue no ɛkreti bɔne ɛde ɛnome ɛna brɛ nipa wiase anibue ɛkreti bɔne ɛde nome na ɛba wote aseɛ the last minute de owuo brɛ wo na kristo mu anibue ɛde daa nkwa ɛbrɛ nipa mepɛ sɛ ɔbadwemma a wotie me no I think sɛ afotuo no bɛkɔ tirim amen amen uh, yɛnhwɛ adeɛ ma study bible na ahunu sɛ sɛ asase so a yɛwɔ no da a yɛbɛgye yesu diiɛ no ɛna yɛyi security ɛmaa yɛn yɛyi watchman ɛmaa yɛn a wɔn watch yɛ life wote aseɛ wɔn watch yɛn nti sɛ wɔn bɛ study a mɛ se asɛm a mɛ kɛn take it so serious wɔn bɛ study a sɛ wɔn ne wiase ni nya asɛm a. wonim sɛ wiase yɛ wɔkyeman nipa ɛyɛ wɔkyeman wonim wankasa deɛ wonim o but nipa a wɔ wiase no ɛwɔ kyew a wafiri wiase abɛyɛ yɛ kristo yesu kyididi they are watching you. Wɔn ka wɔkyemaa no ho. Wɔn a wɔwi ase no wɔkyew. Nipakyɛ wate aseɛ. Nti sɛ woyɛ biribi kakra bi a wɔn de yi wɔ atɛn. Kristo ni mpo ni. Kristo ni mpo na woyɛ wei. Wode amfata Kristo ni. Wote aseɛ. Obi wɔ hɔ a ne gyimi ne boro so. Tumi ka sɛ meyɛ Kristo ni nti deɛn. Ei! Wogyina mfiri hɔ no a ɔno wiaseni no akwarakyew no. You need to accept it. Na ɔsɛ ɛka bi ka Kristo ni deɛ ɔnyɛ nipa. Wote aseɛ. You need to accept it. Na deɛ woyɛ biara yɛ deɛ bɛyi. Twa so. Ah. Twa so twa so koraa because Awurade ahunu sɛ wakɔmiti nti wakɔfa wiaseni num ɛmu wani ayɛ deɛ bɛyi. Aba wo ho so. You need to stop. Ɛnka sɛ meyɛ Kristoni nti deɛn ara nti meyɛ Kristoni nti mema mema mu me kwasea saa ɛne ɛnyɛ ye. Ha. Amen. Amen. Wote aseɛ? Yes. Wiase wɔkyew. Hyɛ saa de no nso. Ebi a sɛ wadware asra akɔtena sɔɔ dan mu kɛkɛ de a. Asɛm a mɛka no nɛ no be very careful. Amen. Nti nipa bi a wagye Yesu Kristo adie no ɛnni ano yie. Wonni ano yie wɔ bɔne a wogu so a wɔyɛ deɛ bɛ woyɛ wo. Wonni ano yie. Gyeme so amen. Amen. Asɛm paa na mɛka kyerɛ no. Ah. Nti ɛmfa wo mmɛdwo awurade na mɛyɛ deɛ ɔpɛ. Asɛm a mɛka no nɛ no ɛyɛ ma asɛm hia. Yɛnhwɛ adeɛ. Wonim sɛ soro abɔfo a wɔkyew because wɔn koraa no wɔn nsa Christ. Wɔn koraa no wɔn nsa Christ. Wote aseɛ? Soro abɔfo bie ni hɔ a yɛde ne toto Nyankopɔn ba. Amen. Amen. Ti asɛm no ye. Ɛna wɔntwerɛ ne twerɛsɛm no mu sɛ soro abɔfoɔ te Yesu mu na Yesu nso te soro abɔfoɔ mu. Yɛntwerɛ. Wate aseɛ? Soro abɔfoɔ bie ni hɔ a yɛgaranti sɛ wɔmɛyɛ Nyankopɔn deɛ ɛba. Ntumi nsi da. Hebrews chapter I think 1 verse 5. Ɔsɛ abɔfoɔ no mu hwan ɛna Awurade ase ne pɛn sɛ me ba no. Oh, Nso yɛn nipa deɛ through Jesus Christ nti Awurade anum tɔn sɛ yɛyɛ ma. Amen. Wode aseɛ yɛne Kristo bom di adeɛ. Nti abɔfoɔ no nso yɛ aggressive. So yɛn nso wɔn nso hwɛ yɛn. Wode aseɛ First Corinthians 4 9 asɛm na meka. Abɔfoɔ no yɛ aggressive. So yɛn nso wɔn hwɛ yɛn. Wɔkye yɛn. Sɛ wɔn bɛhunu the character of Christ a. Wote aseɛ? Yes. Behavior of Christ. Adwene wɔ Kristo tirim. Wote aseɛ? Deɛ wɔ akoma mu. Wɔn nso hwɛ yɛn. Amen. Amen. Nti the moment a wɔkɔ no te no, na abɔfoɔ no de information no yɛ de. De kɔ. Hwɛ. Agya, akoa wei a ɔsi. Wo dɔba no a wɔsɔ w'ani no wɔte ne mu no wahu deɛ wɔyɛ nti sɛ basa abɔfoɔ no bɛbu atɛn a wɔniw wɔniw dada wote aseɛ you can escape. Dabi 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 dubufoɔ paa. Deɛ abɔfoɔ no nhwɛw everywhere. Mepɛ sɛ ɔte nneɛma bi ase. Wo de Joe kan hɔ kakra no. Eh, Corinthians. Ayi 4:9. Ɛyɛ mi de o. Ɛyɛ mi quotation paa. First Corinthians. Deɛ aboa me ama ma som nyame abɛduru nne yi no ɛnie. The quotation ni the best quotation in the Bible ɛni. Ɔsɛ sɛ. First Corinthians 4:9. 4:9. Na ɛyɛ me sɛ Onyankopɔn de yɛn asomafoɔ adi akyire sɛ wɔn a wɔayi wɔn ama Wɔyi wɔn ama owuo. Ɛfiri sɛ ɛyɛ ahwɛdeɛ Oh, ama. sɛ woyɛ somafoɔ a ɛwɔ sɛ ohunu sɛ anytime you can die. That's right. Anytime you can die. Wobɛtumi awu wɔ kwan ho. Yɛbɛtumi akye wakum. Nti nyame nya pɔnkyew sɛ wo woyɛ no somafoɔ a you can die at any time. Nti wopie firi wo fie a na wayɛ ready. Amen. Amen. Wokɔda a yɛ ready. Wotra kaa mu a yɛ ready. Wogyina pulpit so pirikyi a yɛ ready. Wɔsi ɛyam sɛ Onyankopɔn de yɛn asomafoɔ no adi akyire sɛ wɔn a wɔyi wɔn ama wɔwuo. Ɛfiri sɛ. Nti as a minister of God, as apostle, evangelist, ɛwɔ sɛ ohuru sɛ yɛyi wɔn ama wɔwuo. Wote aseɛ? Yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔ a obiara ntumi nka. Awurade bɛfa wɔn aka te sɛ Stephen ne akum. Wote aseɛ? Awurade bɛfa wɔn aka te sɛ Stephen ɛwɔ sɛ akum. Yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔ a obiara ntumi nka. Awurade bɛfa wɔn aka te sɛ James. Wokoto ɔbɔ mpa ne abɛtwa ati. Yɛyi ama owuo nti ne kwan sɛ adwuma no a yɛyɛ no yɛde abrabɔ di agorɔ. Wate aseɛ? Christ ɔsomaa Christ no oyi Christ ma owuo. Ɔsomaa John the Baptist oyi John the Baptist ma owuo. Wate aseɛ? Nti obiara awurade asɛm ɔde asoma no oyi wa ma owuo. Ɛna hwɛ Christianity nso ɛyɛ soma. Go ye monkɔ. Ɔsɛ ɛyam sɛ Onyankopɔn de yɛn asomafoɔ no adi akyire sɛ wɔn a wɔyi wɔn ama owuo. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Ɛyɛ ahwɛdeɛ ama wiase. Wate aseɛ? Wiasefoɔ hwɛ yɛn. Ne abɔfoɔ. Wiase o, wɔn hwɛ wo. Yɛahwɛ wo sɛ sɛn. Ah. Yɛpɛ good information. Information concerning Christ. Bàtà wate aseɛ. Jesus Christ náà wobɔ ne din no, deɛ wodi ne ho adanseɛ no, yɛpɛ ne nsuban wɔ mu. Mhm. Yɛpɛ n'abrabɔ wɔ mu. Wate aseɛ. Okoko how? Oh. Nsuban nyɛ. Why are you calling yourself a Christian follower, Christ follower? Wonim fakyɛ. Wote aseɛ? Wonim fakyɛ. Dɛn nti na afrɛ wo Kristoni? Mepɛ sɛ nnɛ no nti na mese yɛmpirikyi. Ɛyɛ ade ketewa bi na mɛka kyerɛ wo. Sister, brother, me maame nom. Heaven korɔ no, wonsɛ Kristo a wonkɔ bi. Ɛnyɛ sɛ wonsa ne sɛ wabɛsena sɔɔ dɛm o. Wonkɔ bi. Nti wiase hwɛw ɛna deɛ abɔfoɔ soro abɔfo nso guide wo nipa mu hwan Job na kan ɔsɛ nipa hwan ɔsɛ ɛɛ ɔsɛ nipa ba ɔka asɛm bi ɔsɛ nipa no hwan a ɔsɔ w'ani wate aseɛ abɔfoɔ kora mpotom na nkamtom ah, nipa ma mmoa yi na Yesu ma ayɛ no Yesu Kristo nya ma wuyɛ no wote aseɛ na nipa ɛhoahoa yɛ ho ɛna awurade nam Job mu kaa sɛ abɔfoɔ koraa tɔm na wo nipa ma abubu ma ba wote aseɛ but through Christ no through Christ no wote aseɛ aka kakraa bi so wote aseɛ wama yɛsɛ nyame hmm. wama yɛsɛ hwan nyame wote aseɛ hmm. sɛ sɛ yɛtwa ma fra da bia meka o yɛsɛ nyame amen amen nti sɛ wobɛyɛ gyidini a abɔfoɔ a wɔkye wo nipa a ɛnam kristo so a wabɛsɛ nyame ah. wɔwɔkye wo sɛ wobɛtumi wo nso jesus atena ase 33 years mm -hmm. without committing what sin anyɛ bɔne 33 years without committing sin nti wo nso wɔwɔ nso no wotena ase aberekora wo nkɔmete sin anaasɛ ɔbɛkɔ mete sin ɔmo wɔ kyɛw na ɔbɛpa kyɛw hmm. Hmm. ɔmo wɔ kyɛw hmm. wate aseɛ yɛwɔ kyɛw abɔfoɔ o ɛwɔ kyɛw ɛna. Wɔde sɛ nipa nso wɔkyew ɛna wiase nso yɛ deɛ wɔka wiase a is talking about the devil. Satan o Satan nso sɛ nipa bi ntumi nsɛ nyame da. Ɔno nso na ɛka no. Sɛ ɔyɛ aseɛ Satan sɛ nipa bi ntumi da wɔne ne angels nti wɔn nso wɔ ɛwɔkyew na wɔn ahwɛ sɛ ɛnokorɛ sɛ ɔbɛtumi asɛ nyame a nti nipa a wɔkyew Satan ne n'abɔfoɔ wɔkyew ɛna Nyankopɔn abɔfoɔ nso yɛ deɛ bɛyɛ wɔkyew sɛ ɔte aseɛ ɛna wankasa wo kra ɛna God spirit nti wo mpa adansefoɔ no wɔn yɛ num sɛ ɔte aseɛ yɛ wɔkyew nti you can escape yɛn nhyɛ saa de no nso nti sɛ wobɛgye Yesu Kristo adi a mesrɛ wo ɛnyɛ w'adwene sɛ mede me ho ɛnyɛ w'adwene sɛ meara mea you need to sit down and think. Amen. Asɛm a meka yi mentaa wate mepo asɛm ma yɛnhwɛ quotation wei metaa kotu Second Corinthians 3 1 metaa kotu paa 3 1 verse 1 ɔsɛ yɛde fiti aseɛ bio ayi yɛn ho ayɛ. Paul na akasa no ɔsɛ nti ayɛyie bi wɔ hɔ anaasɛ a yɛbɛfiri aseɛ ayi yɛn ho ayɛ. Anaasɛ ehia ma yɛn sɛ yɛde ayie krataa brɛ mo. Anaasɛ ehia ma yɛn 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 yɛne yɛn yɛgye Kristo adi no sɛ yɛde ayɛyie krataa brɛ mo. Anaasɛ yɛnya bi firi mo nkyɛn. Ɛna yɛnya bi firi mo nkyɛn. Sɛdeɛ ebinom yɛ. Sɛdeɛ ebinom yɛ. Mo ne yɛn krataa a wɔatwerɛ no yɛn akoma mu. Obiara nhyɛ no nso. Obi a bɛba bɛgye Yesu Kristo adie biara no, woyɛ krataa a yɛatwerɛ. Akoma mu. Akoma no mu. Na nipa nyinaa hunu na ɔkenkae. Hwɛdeɛ o, wɔsi nipa ahwɛ wɔ akenkan o. Na mo da adi sɛ moyɛ Kristo krataa wɔn a so twerɛ. Wonam a wohu sɛ nipa hwɛ wo. Wonam a wɔbɛgye Yesu adi na wɔnam no wonim sɛ nipa redi wo. Redi wo. Wonim sɛ nipa redi wo. Na reading bɛn na onya firi hɔ. Asɛm. Woyɛ book, woyɛ krataa, woyɛ graphic, woyɛ banner, woyɛ poster. Wate aseɛ? Yɛ nipa a ɛnim Kristo no akenkan wɔ ahunu Christ. Words are spirit. Nti sɛ ɔredi words no a Christ honhom nso bɛtena ne mu. Hmm. You are the word of God. Ɛwɔ sɛ obi kaa wo anya nkwa. Amen. Amen. Wate na afutuo no ase. You become the word of God. Ɛwɔ sɛ ɛkaa wo anya nkwa. Ɛsɛn sɛ yɛbɛkaa wo atena bɔne mu. Amen. Amen. Ɔsɛ moyɛ krataa a wɔnam Awurade som so atwerɛ. Hmm. Nyɛ saa. Hmm. To ase kan. Verse ɔsɛ na moda adi ɔsɛ na moda adi sɛ moyɛ Kristo krataa wɔnam yɛn som so twerɛ wɔamfa adubiri. Wɔn sɛ de esi na moda adi. Sɛ moyɛ Kristo krataa. Moda adi sɛ woyɛ Kristo krataa. Wɔnam yɛn som so twerɛ. Wɔnam ɛsom no so Christianity so atwerɛ. Amfa adubiri. Ti asɛm de na ɔtwerɛ no nyɛ ink. Na mmom ɔde Nyankopɔn ɔteasefoɔ no Ne honhom na ɔde atwerɛ. Ɛnyɛ aboɔ pono so. Nti obiara a wotie me no tie no yie. Ebi a wabɛgye Yesu adi, ebi a wofrɛ wo ho Kristoni a, wonya hu sɛ atwerɛ agu nsa ho, wonya hu sɛ atwerɛ agu akyi, but wɔsɛ wɔatwerɛ agu wakoma mu. Wɔsɛ wɔatwerɛ agu fa hene wakoma mu. Nti wɔsɛ appear ɛwɔ ɔkasa mu, mhm. appear wɔ ne yɛ mu. Mhm. Wọ́n ti aseɛ appear wɔ adwene mu, appear wɔ suban mu, odi ase mu. Nti wonam a ɛwɔ sɛ wɔn a ɛyɛ wiasefoɔ no ɛrediw yɛkenkan wogyina so a mepɛ ame yɛrediw yɛrediw ɛwɔ sɛ yɛnya the worst nkwagye sɛm firi hɔ wate aseɛ mhm. sɛ yɛkaa wo a ɛdɛn ne yɛnya yɛkaa wo yɛrediw a ɛdɛn ne yɛnya yɛnya akɔnnɔ akɔnnɔ amen o amen yɛredi wa ɛdɛn ne yɛnya adwama honhom ntum awura yɛn oh. wate aseɛ mhm. yɛredi wa ɛdɛn ne yɛnya hantan ma awura yɛn mm. mmienu pɛ o na mpɛ sɛ wotie. Amen. Amen. Nti wo a wotie me sɛ wotie me Ghana ha, wotie me Canada, tie ne yɛ wonim a botaeɛ awurade ma wokɔ aburokyire no a wayi ne ho adi akyerɛ ma awurade afa wo domum nyinaa ne sɛ ɔbɛfa wo so ama wɔn a ɛnnim ɔno Kristo no a ɛde aba yi ahunu. Nti wonim a yɛka pure Bible a ɛyɛ wo. Gyeme so amen. Amen. Pure Bible no ɛyɛ wo. Ɛnyɛ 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 book no a wohwɛ mu no ɛyɛ wo a. Woyɛ Nyankopɔn adeɛ bɛyɛ asɛm. Ɛwɔ sɛ yɛ read because yɛatwerɛ wo. Bible no nyinaa yɛatwerɛ. Gyeme so amen. Amen. Ɛwɔ sɛ wɔn a ɛwɔ wiase a ɛnhunu Kristo da no kan wohunu Christ. Amen. Wate aseɛ? Why? Sɛ ɔte Methodist na ɔne ofiefoɔ yɛ aka. Why? Is it fair? Are you a Christian? Wote aseɛ? Wotumi boro wobɛ fie a wohunu pono kwan. Nso na ayɛ choir master. Romanfoɔ choir master. Owuro so ɛkyɛ pope deɛ. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ ɛna anɔpa yi ɛyɛ asɛm mmienu pɛ ɛna mɛka kyerɛ wɔ. Be a Christian. Amen. Be a Christian. Be a good banner. Be a good poster. Be a uh, a, a good graphic. That's right. Wọ́n sẹ́ wọ banner bi wɔ hɔ a obi twa n'ani wia so ɔno ayi n'ani. Kɔsi nkwasi asɛm na egu so. Egu so biara nyɛ. Paa. Wate aseɛ. Ma yɛn nka o enya de papa nya deɛ bɛyɛ. Efiri mu. Ɛwɔ so maame no papa a wɔwɔ kasa a kwaku asɛdu deɛ tene so a ɛsɔre. But yɛn maame no yɛ wiasefoɔ nti yɛ deal with money. Not righteous person. So ɔwe nsa na ɛtumi boa no tɔ taxi brɛ no. Wote aseɛ. Ɛnneɛ wode ɔbaa koraa ɛbɛfie ɔbɛka sɛ ee mase ɔno anim sɛ ɔwɔ yere so ɔbɛma ɔde mmara ɛnam sika a wɔde ma no ne aduane a de ma no die nti ɔntu fo da menim abaatan bebree a wɔn mɛsi dan ama wɔn tim ne ba no di nkwasi asɛm ɔhwɛ wate aseɛ nti mesrɛ wo mmerɛ a mede ma no sie yi do yɛnka quotation wei nka ho Matthew chapter 5 verse 13 yɛnka nka ho Matthew chapter 5 verse number 13 verse number 13 ɔsɛ mo ne asase so nkyene oh salt Christ apurufi biribi ɛde akyerɛ n'akyidifo wonya bɛgye Yesu di a you are the salt of this world yɛde nkyene nkyene yɛde hyɛ nam sɛ oyi fish tilapia na sɛ wohyɛ ne nkyene a na wohata a ɛbɛdane koobi ɛbɛtumi ada hɔ mfie nan wate aseɛ but sɛ woyi no raw na wɔmfa nkyene anhyɛ no da hɔ a ɛporɔ wote aseɛ ɛnkyene yɛde to adeɛ mu but woahwɛ yɛ bɛtwam adeɛ bi a nkyene wɔ mu no ɛmoa ntenam that is why yɛde Kristo kɔhyɛ asamado wamporo because Christ is the salt of this world ɔyɛ nkyene wote aseɛ nti ɔporo a ɛnyɛ yie wansɛ ntumi nsi so ntu nkosua bɔne ngu nti Christ is the salt ɛna ɔsɛ wɔn nso a ɔbɛyɛ Nyankopɔn ba no you are the salt of this world wote aseɛ bɛnna ɛdɛn ne nsaama yi ɛdɛn ne nneɛma porɔ yɛ yi efutuo na mede ma oh. you are the salt of this world ɛwɔ sɛ ehunu test ɛdɛ bi wɔ mu hmm. ɛwɔ sɛ enya test a good test te asɛm no yi me nua sɔfo sɔfo awia deɛ watra di for no mehwɛ wa woyɛ tasteless hmm, that is why da biara meka wasɛm no you are tasteless because nneɛma a woyɛ nyinaa no mfa kwan mu mfa kwan te asɛm no ye ɔsɛ mo ne asase no so nkyene ɛnkyene da yera ɛdeɛ na ɔde hyɛ nkyene ɛnyɛ ma hwe bio ɛnyɛ ma hwe bio gye sɛ ɔhwie gu na nipa tiatia so ɔne wiase han hwɛ o you are the light of this world you are the light of this world. Wo sɛ light kyɛ baabi yɛ sum wɔ no, kanea pie hɔ a ɛsesa. Kanea pie hɔ a ɛsesa. Wate aseɛ? Ɛhan ho ɔdene kyɛ sum. Te asɛm no yo. Christ yɛ salt, Christ yɛ light of this world. John 1 verse 4. Wate aseɛ? Ɛna Kristo sɛ no, sɛ wobɛyɛ me nua de a, sɛ meyɛ nkyene a, wo nso yɛ deɛ bɛyɛ. Sɛ meyɛ han a, wo nso yɛ dɛn? Wo nso yɛ kanea. Wo nso yɛ kanea. Amen. Nti atwa sɛ woma wo kanea hyerɛn. Ɛnyɛ sum nneɛma no bi. Wote aseɛ? Esu bi wɔ Kristo mu, lighting ɛwɔ sɛ wɔn nso bright. Amen. Mantam a ɔte fie a wote mu, ɛyɛ futu sɛm na mede ma wo. Made srɛ de a mɛsrɛ ɛde ama wo anɔpa yi ɛnie o, mentaa wate ma Christ wɔn ne the light no. Sɛ Kristo deɛ turo na wodeɛ turo a, ɛwɔ sɛ Kristo hunu sɛ me nua no wɔ ha. Ɔnsɛ sɛ yɛmfa biribi sɛ wokɔtɔ decoder, yɛde satellite ɛna sɛteɛ mebɔ a wonya so decoder no pɛ, baabi a satellite no wɔ biara no na noa ahwehwɛ no so ate aseɛ. Ɛtumi tena sɛ hunu sɛ fie wɔ ebi wɔm na turo aba hɔ. Afei wobɛyi na biribi ɛba so ne nyina sɛ akɔnɛte. Nti wɔsɛ sɛ light ɛwɔ Kristo mu no, ɛno deɛ no ɛkɔnɛte. Amen. Amen. You are the light of this world. Amen. Obi a wɔsɛ obi nsɔ kanea nfa nhyɛ kodo ase. Wɔde si kanea dua so. Wɔn sɛ wo deɛ ɔkanea wakuru ho. Wɔn sɛ wo deɛ deɛ wɔde kuntunu akuru ho. Mesrɛ wo, ma kanea no mpie. Obi nsɔ kanea nfa nhyɛ kodoɔ so, ɔde si kanea dua so na saa ma wɔn a wɔba mu nyinaa. Saa ara na moma mo kanea nhyɛn na wɔhu mo nneyɔ paa. Ɔwɔ deɛ ɔyɛ bɛhyɛ hɔ nneyɔ pa, nneyɔ pa, suban pa, abrabɔ pa, adwen pa, wate aseɛ, ahosiesie pa. Wɔhu nneyɔ pa a wɔhyɛ wɔgya Nyankopɔn deɛ bɛn. Mebusa wo, ɛdɛn na wayɛ wɔ asase so mu obi aka sɛ Awurade mede wase? Wote aseɛ? Ɛna anɔpa yi mafotu sɛm a mede ma wo ni, ɛberɛ ne kɔ dada, wobɛtia ɛbɛboa wo. Bɔ mmɔden hyɛ Kristo, yi Kristo adi. Madwene wɔ Kristo tirim ntena wo diem. Wote aseɛ? Ma wabrabɔ mfata Kristo asɛmpa, Philippians chapter 1 27. Ma wabrabɔ mfata Kristo Yesu asɛmpa. To nipadua dada a ɔrehyɛ wɔn na ɛda akɔnɔm no to twene. Wote aseɛ? Ɛntra se ma honam dadaa no bio. Tra se ma awo foforɔ su ban. Gyeme so amen. Ɛfiri sɛ woawu na ɔde wo nkwa hinta Kristo mu, na ɔde Kristo nso ahinta Nyankopɔn. Nti ɛwɔ sɛ wo life wonya new life. You are the saint of God. You are the saint of God. Nti obi a wawu nsa mɛtwe mpena, obi a wawu nsa mɛtena bɔne mu. Sɛ ɛnya bɔ wɔ so pɛ, onipadua dada no wosie no na wasɔre wɔ nipadua foforɔ mu. Mesrɛ mo, kakra bi na Yesu aba, wɔbɛfa wɔn a wɔsɛ no. Nti Paul sɛ yɛbɛsɛ no sɛ Kristo Yesu Nyankopɔn ba no ba a, yɛne ne bɛsɛ. Yɛne ne bɛsɛ wɔ suban mu, yɛne ne bɛsɛ wɔ nneyɛɛ mu, yɛne ne bɛsɛ wɔ abrabɔ mu, fi sɛ wɔyɛ nkyene, yɛyɛ nkyene, ɔyɛ kanea, yɛyɛ kanea. Gyeme so amen. Yɛne ne bɛsɛ wɔ adwenem, yɛne ne bɛsɛ wɔ abrabɔ mu, suban biribiara mu yɛne ne bɛsɛ, ɛfiri sɛ yɛkura honhom baako. Gyeme so amen. Ɛna nɔpa yi, Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse, ɔmpagya wo wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen.